adofo a mo schedule TV. Said ya make me say wo schedule TV a. Pomodia subscribe to your channel no. Like no share, na ma comment, na boost me immune system no. Hey, me say ene ho. Ensama ekoso ewo Ghana no. Ena menya me nana one no size. I drew bianca them. Na enkomo amene na betwetwe no efa Ghana nsema ekoso eho na ejina homa asante oya asante fo hininti nsema ye beke efa asante fo ho asante ahemfo enso binom ho enti sabre tamini kuchu na twi akonwa tenas na pe coffee na tea binom na tie interview ya mene nana ye we kura meka na se eye nkomobo ena ne nana etwetwe enkomo inti tenase ne tamini kuchu na hwane a ye de brewo enti sabre abusuafo ye bema nana aboni din na nana boni din wi a ye de nkomobo na to aso nana ye ma wakwa baba Julie TV so mejemoso mo adeshefo nana wada wo mabo din na fe maye hu wahiniye no na fe ye ntwa nkomobo ne so okay midin no aye nana ntachi akosomo odomse berema the first eye ewura kotoko ehene ne taase akwam ene yeme ene biem so aye metenkens asantemai ehene at the same time the whole UK national asantefo ekeka ye ho bomu UK English abrochiman mu ha no yewura ma sebina na hia ba hene eda ya no ene so me na meda ano ene ntia na sometime rebia no mpenefo kan ye je ho din sakra ono se triple ken nti normally no ubodin or you can say triple ken there na say eyemia yo nana ye da wase so matio nana se oye triple ken nana ya asantefo hene enti esense nana eye ohini nti ensema ekoso wo Ghana eye mia menua bema ba akope Daddy Lumba efrimu ensema eko asantema chese asantefo amamere no enu nti na mepen nana se mepese nana enchechemu encheme nana de edi kan hwan ne asantefo hwan nipa be na yesi no ebusua pani na yesi wo ebusua pani nso a wudwumadie pa a wodi ene sei nana ye free ho a na fe ya to ankomo ne so mepese wo cheche me kwan a asantefo faso si ebusua pani na ebusua pani nso dwumadie ewo ebusua ni ya asante amamre mu no se kase obi ya ebusua pani na ona na da ebusua ni nyina ano na prempre bia no ebusua ni nyina no etnase ano ko benkro ne yi ba ko ato ya no se yasem bi ebesi bia no ne nipa obagina animu amaye ento da dom ni nyina no se ebusua ni nya ona ye panyine ye de eda no okay nana samete wase ya meme ya santini memfa me mabusua mu asem ebeka na fe wonso kwakira me wakyekiremu watoa nkyekiremu ne so mabusua mu ye wo efie ahodo 5 ye kan efi bubuo e wasante kasam enum efi bubuo num yi ye efie bia wona naano me ma me fie ye wona naano so ati ase abusua enan aka so obia wo ne naano ne nyina chi ne ase yi abusua pani ba ko de hwesa afie ne nyina so enti sasem se mi fie a mi mabusua pani mi naano no wo mi fie no wo de me mfa ne se wo ye me mabusua pani wo mi fie wati ase enti ono no ene abusua no tenase na bia nipa so mesi afimu ana obi be yisi enti ni ya discuss wi a afena na sa abusua obia na no ne ye busua pani na abusua ni nyina sa yi no ehia so wati ase enti na omwa atenase na afi omwa fa adwene se date say ne pese de ya ade no wo mu nyina no panimpa no wo ho e na sa efie 5 abusua panimfo efie bia na no ne kwa akohia na eno no omu kwa akohia no na omu nyina fa adwene baako na omu de ato panin nanim na panin no nso de na idea ba
Daddy Lumba bush your penny. Or no dear, or no yen is a Usham one, not just a car, me my bush your ma. In Kefir 5 for Nina chino, or no a year bush your penny pa. In Tinka, Mimi fear, Nana fear, you obia fear for in Nade, Ebishia, not fear, and so I dream ya funny be to bush your penny. No, so the idea ba. Daddy Lumba, but a bush your penny not the now, yeah, Often say, Asante for ya mamere no. Yes, say, nipa baako etimi ignore abusuani nyina. No timi kasa me na me abusuan pani. Nti me makwakoyi efunu no. Na me ni nua ba o abusuani bia me ho. Na emum me na me abusuan pani nti me na me control bibia. Asante for ya mamere no na. Me nua ba. Aya mamere asem na wo ye dey. Wo busa. Na mamre no o kasa ilmu no o kasa mo hwie ada aboboa enum ano no kre abusua bia na ewo sebe nipa dodo a o mo kampo mo ye abusua no sa entene na no no wo na nso so no ya mamre de ne nyina akọ ebewia abusua panyini baako no na sene okofa yewra Onya ne baby ko me do makonta nti meka so makonta because aye ne yere no a oba no ne wo ye meka se na yere oba no ne wo ye Canada no o ye mesoa eba mesoa kuema eba nti meka se Lumba ye makonta na no kura wo mu ni asem de ye ka no kura mu na oso ye dey o kan yes e bia o support obi da bi ye support obi a wa ye ka asante amamre ye ka amamre mu a abusua panyini e wo tumi okay the tumi ni nyina ne se ono na fie ni nyina acheche tumi ni nyina de ayede aje asoa no na me kofa pri baabi abepie baabi ni aten ensem biase abusua panyini bia na abusua mu na semse a na ano ni nyina beko akotrase na ye trase wi a ya bopo sipo na ni nyina no so no abusua panyini no una uda ano no akere de yenye okay eti ekobe wi abusua panyini ayesa heni a ye de nyina no ye ahemfo no kora na yedi hin wo abusua ni kuroso no ye hye abusua panyini no ase abusua panyini ya ade atumi ye de ewo mu na meka akosisai abusua panyini ya Daddy Lumba abusua panyini no ekwan baabi ochiai ekwan baabi soso no minim se abusua ne ye ne saade a sei na yasante amamre etie abusua panyini na da abusua ne nyina ano do beka na ewo mu na me hu se abusua panyini esore kora komo chire daabi abusua panyini trafie no control de eyeden koso no wasoma abusua panyini metra public enye sebe efie nsemo metu abonten okay na time a asem siye no yempani sebo kire yese yensi afisem ehata abonten okay ba Lumba busua panya asi na fisem ahata abonten ene say wa me hu efie ni muduro okay sanya ni fie muduro tie adenti na me kasa abusua na nkasa mo ya abusua na mo de ne da no oto mo nyina twene okay ana okofa sabe mpanifo bobo bi se okofa haban ye de ehye ne yem ache so oto ne nsunugu oto ne nsunugu na okosesa haban be hye ne yem okay denti na me busa ebe sabe kodjofo so wo enuama o nananom o abusua bebre kan nya nko na ya abusua no do se ye de tumi ama ono so tie efie fo asem because na de tumi ye de ama wo nko ntimi nye tumi no na menene se asante amamre menim se abusua no ye sa time on ansem ne koso no na e wo se omkope panyine bi dwa atoa no ne abusua panyine no ekasa na panya na dwa atoa no ye se abia abusua panyine foforo ne mu odu sen sa abusua panyine no okay na ka de akoto ne no apresa abusua panyine se omako ne naso ene na kakasa menim so mo ye
saa ade no ode na naka hosi na mento aso eti so omo anya saa ade no a ahososo etosin okay na busuapanyine ne de no ma bebre se fa se court sem na ne nyina ye hwe abusuapanyine ntimi nkohuri nyina afa ba ko achi because me kai se kodwofo su to for ma konta na omko no hokobusa na no ase o se oba hwan no kra de onimu no na de benefits ro ba bete bayira homam na de abusuapanyina ye U10 abusuapanyina ekonkran na okasa bebre okay ama ye nyina na ye di yaw sorry to say ababa wa na efe no dobro no o ye victim because mimi ni makunta kodofo so no do betima ye de aye so ti ase aba na ye victim wa beto bibi mu na nso so yemfa na mamre ne na mane ye kwanye de ento ba bia eda se ya mamre mu no o ware asante mamre mu a aye friend traditional marriage na obetima ware dodo a ye de open ye na nanom no se basa na ye di kuna sa man no a wawale o mun nyina di kuna ma ne ye de eyeye na sai na ma afo ade ye fe na wedding and that's civil marriage no yes shaka what is said the bishop been say so nya kotam a hye won sa what jump from baby a na wo kwan say o ware bebre no akọ baby foforo na yenya kwadofo susu no wo hwa o free sa baby otimi wale bebre no a jump ko baby a eye ba kope eti ba kope no wonom no de no so mo wo adanse e kire se oba no ye ware no sa ba akope no dia se na busua ne nyina agetom no a eyampa esa ne oba no mom na ye de eye kunafo na se eni wo sa dia na se mane mi no nyina di kuna na ye de eyeye na de toso ebie mu se esen kuna na ye die no ye omo amamra ne no ma bebra ye ma oba no okay ana be ma no kura wawu no because nipa ne free mu a ye onoma ye be sha mpradodo a wo bedwale a day akopim se besie no ye onoma bebra ye do fam enti hwan na hye okuna ayem panifo na mu ofie no na oso mu ye de omu hye okuna so ati ase ya hye okuna sasa so timi ye de edi wachi ye onoma bebra wa asante amamre what you say na de ne sasa because obiti o nim sasa ye kan sasa be de ye kan sasa na ayesa no maybe ana okay ayesa ye wura kodwofo so afiri mu ye kan sasa ne sunsun ana se ne tumi bia aka asase so ho enoma metwe abetata abedi wachi okay ena sasa no so ye twie ade twie tumi onsa mpanifo a ne ye gunsa wo fie ensa ye go no ye de freye na nanom samanfo ala so ma firi mu abusua no enti abusua bia wo din a wo body gu ne nsa sanete enti san samanfo na efra wo mo no wo na akaka bo ma ye sasa de bedi nipa na de achi because kwa akoso ne na nanom ma ya ma ne nso aye de atana ase to trans onso so de fia ma ne ekobo wo mo ne ho mu no ya hwe hu se ayesa kodwofo su ba ye oba wo ja ne ho no eye hwan ene hye ne kuna eye de ne siye nipa bia wu a the moment a obewu no ohu enoma bi tse video okay a wo no behu de esiye e wa brabom bia no be de behu because that time no nik ano ade be de be kasa ayasa akura ya wo no foforo akura bia wo no foforo bia o third eye o na pampam sentire sa akura pampam ye de ahome yeah me kai se mra bia atwam na misha ne ko me na me papa etu kwan ye ko ba bi ne me maame na akura keto kan ho ade we aboa efra no ntate akoko no yeah ebetwa me nuan ho nyina hia ba bia no aka akura no na akura ne so na dwene saa na ye ko ya no so na eye sebe obi a oyeti true bi na aye dey afri mu we maame na ye ne ko saa na that time no sunsun bi aye dey aba ho ba akura ne de we dey o ye no say okay ba ye na ya nye dey ye hu ade chi ya ansa na obi ye dey eka
ese say ni se ni see anadwo no mpato atiaze tetewa no obete ese obi di asram aye obi enka akura de o hye yefun ede na ya di asram emane ni na ye tunsun mu nsem okay esi oka bibi se nenka wo se that unnim se that lumba abusuafo bepam chonko ma yedi enye se that lumba as abusuansam na ye pese ye ka anase ye ramu akoda de lumba busuam ye pese esua mamre ena that lumba aya asantini ena asantefo some and abentino because nkofo bebre ebo asantefo echi ye bo asantefo busua pani echi ye bo asantefo ahemfo echi enti asemo ye abai obi si obofo ane de ne nam ho apaso that lumba asam na aba enti that lumba asam ye abai eno na wo se ye di ejina so ema ye hu asante amamre ye eno nti na ema ye di nkomo na ye bo that lumba ye ka that lumba busua sa nye se bia na sam ena ye de ananse bibi na emom ye kada de lumba busua sam ya asi na ye so ye de asua de enu nti na ema ya twetwe san komo ya ben ye na wana ne na de nkomo nana o ka bibi se unim se bia abusua no ekoko dwan to a obi sanka oni abusua pene ne nkasa na unim de si ye ebi omo ye ebi omo anye mi no mi hu se Daddy lumba nuaba no mi hu se hu se daddy hu se abusia pani ne ntenase yie no mi hu se okan otumfo ntam kese edigu abusia pani ne so ma omo fra omo wa hemfi nana wo ye ohini wo ye otumfo anamusi hini otumfo ntam kese no eye de ebe na wo kan so a de ebe ne wo se esi me pesa wo kirekire mu me nkofo ehuru hon society me ba me kire wade okay entam yewura we de mpigame mo bo mu ase aye me ame nana kotoko hena se ne entam frito a yasema emodu okay ahene bia wo asanteman bia wo ne entam na so ko bia asante kotoko ahene entam de etopoma anyasema ye asamketoa okay ayasema emodu na eno so mu nsem etese obi abo odua okay sentam etopom na se ebubowa etese de abo odua de se yemu ade okay na hoto ayede aba so entam na ene de aye ade a asi wo yewura brabom ewo na konwa no ho aye na sema wo kaya aye ne ya okay aye boso a ya bo asem kase ya breni kuro